Afia, jaso. Damoso. Enti delegate Opokua no say apiatene yenka fi said Opokua nyina de aba na madawo manso modi hu nkomo bebre na asem fofra e wo delegate ampese obi ati bi wo page 6 sa akwa na wo so wo kire football training wi akire otwitwa nkura hye fridge mo yeah nti de ho asem no ko page 3 wo abisim abrante no Richard Appeal say e say court na ye say every day omo bedi na asem se be ntem na asotwe bi wo ho no mo yeah da quarter se pa ti delegate Opokua no de aba na kaso nso sa akwa no no so kotutuo abo osre ni a chese asase no kwanyo no na ene die o kujana damfo ono mom ne tuo na ka no national security so onyo staff said de na mo from memo ben lord na wo tutuo no ankofo so ye na national security debi onyo staff a tinimfonyi so da delegate ni mo ha ena ochina ye mampani na Adom so be on veli otumfo stamp 25 years no ya stamp so de ama no ye bepa ho ntoma eno no Ghanaian time de Opokua no so ye ni gisem ni ye hwe ni mo renal patient na se wona won kidney how ede aba ho no ye se ye hwe se afi enkona wie ye ne de na wo mo buo ni wie no aban no afa ebi enti ehoro ho asem Ghanaian times so ede aba na ayi asante agudi awodo bi abe 150 years artifact no abrofo no befa kwa ye so maritime be so me be san de akobat abedri de won so kobi nefa wani ko hye menhia museum ho no ma ye ho kama ni owura ho pa na hu se de otumfo to aso no ana te ho na asante man so te asa nipa no ano omaye na kama mesro ba bia ho ye bia ni wo ye fe te se asante otumfo museum ho nti monko ho nso enko obi man so nkwa Ghana ye hwe wo niema nti mum ye nkọ ho nso ne enko ya abnamre no kọ nti memfansi